Ghana buying and nam was for your show my Ghana Sikasam so you are Ken Ferrata so Adia to Jaya watcher Sanyanko Poya Domoa Bosomia Babe Simu no Abana Koma Bosika yo de Baba Togo my Ghana Yanimu 2024 budget no and Yamapane Womupa was away a Shira by year end. I think average for the first 6 months is 3.2%, and therefore we expect it to be maybe closer to 2.5% at the end of the year, which is really strong. So we already went through Parliament with this issue of tax exemptions. Na and what you know was so for your show my Ghana and crowd on some so you rock or job on chroma. One also can say, sir, Abana near my panning in other crash, a guishon in Macase, a bepu in peniso. It's good to agree as a first point that we are beginning to see a turnaround in the numbers at the macro level. Admittedly, when we talk of trickle down economics, it takes a while for it to trickle down, and we're expecting that sooner than later it will trickle down. But I think the president's also been clear that we need to quicken efforts that ensure trickling down. That's why, for example, if you take growth is about how is the economy expanding or gearing up productivity. The target was about 1.5, but I think the president was quite clear that some efforts need to be put in place, particularly in the area of agriculture, etc., to ensure that it picks up faster than the 1.5, and already we are seeing about a 3.3, 3.2. I was only at 10 and can I also for your show my Ghana and crowd on some so on when you focus you upon come. Bosumia, women done a tosso and so na you animal UTV a year a Jumasadi Dano. TV stations a hodo a year Juma a war or my mono. Nanumo nebra mugusoya or moye a Juma nipa be a susu say. Omoya NP Piamono Kunajita for any Bowura Hobra. Na adwuma e koso no ne science na akoye approach for ane abambo for asem no yebeka yenka obia eka de onim e de fa ho na aka ho bi amane ekoye approach for asem sa no atimota magistrate court no eko atrasema nipa mako edunsia yesuso se omoye NPP amanyoku no members no ema court efre wo mo na bra court efre wo mo yetwa ato obia atifi se 2,400 Ghana cedis. Any pemaku dunsian will be a hena ontua. Na emranimini at the massa ni pemaku edu ensian. Yera Gary ne makon Samoa. What the man some trophony. So, until if it's and the court, the back what a friend the fan is a probably cemetery. I'm missing media and some of the people court. They are all in the courtroom. They are left in the courtroom. And you have a truck when you should be as a team manager. I'm saying, oh, look, I am chairman about Papa Chow, and you macho. When you are in here, and a chop on now, I do break macho, TV, Peace FM, OKFM, you work with you all the time. There's some who are the bread. Why? I think, sir, a year to have 2,400 analysis. A bond of good behavior for 6 months. In default, no, I'm not coffee for 6 months. I catch you from me. I mean, Basa Yanis are money. We can't do all canal in the They are avenues, they also count here. What I say, not to enter premises in a manner that they did. Maybe if you say, in a deprecate, and now this is social. Era Gary ne makon ane yetene nkan. And some sure for share mudie bia koso o ma Ghana kramantamu. Eno eye NDC amanyoko no na wan moton sa. Ade France amtwofo na wan mo kyerem se nyame no kwasem ni ensem ha pa. Na wa ma Ghana se anyam mamba pa. Bi che se Professor Frimpon na wo pem waka nyoma enye de aban no ye chichiru ne galamse. Wan mo wa ban mu ne so mo nam kwati kwan so se yensuo. Na sa to no January Era Godfrey ye bo adame. Wo pese wo ye asem no sumasi dwadie mu no chechere kwose baabi wose ha dwene na communication officer edema NDC amanyoko no Yero Sami Jamfi won gina simpie so kasa ya wo chere se we de wo mo nkan kwa chire bia Yero Godfrey ye bo adame enene chen ya wo se ne dwumade a wo de sa 20 January no wode to sansa de wo ye ne nyina da chire mu se aban no wo pese o kasa na se nioma bu ono mu a enkoyie wo aban ni mu no wo kasa katakata so nti ene wo bo pa odi se adwuma no
Asante when the ministry was as well of which I say you money yaman. 81 years because no kwelo no pese the babonte. But so nyame kokogo ya kasuri o madam pa bede bisa. Di omo ye de sumo man no bede. Tie de ye kase go predame. Onye ntete bra. Don't fa kata babonte se duma no ojumi je. Na ye be papa ko wish na ye man ye evangelist because on no and I can tell you in order. We have to one resign in the next couple of days. And young man, as a man who you put pressure on him to resign, we will see the PTS. As I said, the kind of semi, if I the kind of one night, you represent a be on a special procedure. You say and say, and this is here 17, why this is here. But, and this is can sell a weekend. And what you know, Penny Pace and so to us, which you must say, special prosecutor, Iraqi Jabe, one can wear not see me on your Mushimo. Their own thousand affable. And wherever Danny, I'm a Bayana. I'm buying a mere, some same way, yeah, no Catasu Masuria. Ye now would be a would do phobia, yet the gun of my engine. And I will say, oh, my God, here. Oh, no, only concession. We be the father, you must obey the concessions. I have been it. If you are or small scale mining sites, we don't go yet. I'm going to mind you about small scale mining, which is illegal. Get a cheap video to us. How much ministers, MPs, are being paid for passing before? Money. Mape mwenya kudada na mwuye sa enyema we inti ya wamayo. Anything you can be rest assured say in people abei emasa mpeyinfo yi efa wo mudia yes ebebe dane na edisi amayba ihwehwemu papa bekoso amudi obi asano mfobia no ya de nafa emaraso. Robert Dane was only attending Kenya Communication Officer at the Ma and this Yamanyokono or Same Jemfi. Enra na akwasida so basse na jese wi asigi na obi ani kiremu e wo manhia efikesie mu na no aka ho bi ma Asante Mawura yera otumfo wo sai tutu apadwumade bi hontoma ne nyina no yese obehwa aboa na konfonoche aban ayeresabia no yahwe na yasa ayeresabia no yareye na enumuo no na one nsamtro edin komo no wo kyerese no kurani so kaso wo transesa na japade na ese japade so ya ne ma apomuden na wodi edi agro eside na wotara manhia ebra sabi ne manfo eni apomuden na enam ne hia hene so na wo hene baboache agei eso ne nsamtwerofo edin komo a ensampi na therefore nam ne so a wode ma wiase. His Majesty has a special request, and this is a project that is dear to his heart. And that has to do with the Komfanochi, which was named after our great high priest Komfanochi, the teaching hospital in Kumasi, which was built 70 years ago and is in dire need of renovations and rehabilitation. He has formed a committee to really organize a team of experts to raise $10 million to renovate the hospital, the walls and the extensions. So if you can put it on your agenda when you go back and get your colleagues to support and come to support his program that His Majesty has initiated in the coming year. So Komfo Anochi Teaching Hospital should be on your agenda. Sompa FM. Ene ya etwagu ye asanteman hi ahene wahene baboache agei ana yetene nkan. Now, another dear Kratabi PH and Free University Teachers Association of Ghana, you tag one man China by. Now, one much remus, one more ma barnoa. Aqua was senior me at my memenda. Book and research allowance be a one more animal, say one more sabbat to me a cano. Sama one super pusum who at your trabain. Now, Kratana by no. Now, can you form you no and a one man sa a chassis. National President Edimekwe, Professor Mamudu A. Kudugu, and of National Secretary
Secretary Dr. Eliasu Mumuni woman no monsa shasia na one muchem se one match abana chepa na maniame wonsu yemfa tutuka ento mo ka de achira Ghana ban se edro nyame ya atoma memenda no monsan kan yi a won bepuso mu ade achira ban enam saya so menawia Sompa ka se boso no ye na Dr. Eliasu Mumuni ya wono ya churchofo panye de ma utak atwetwe nkomo ensem sei enuchim ni che 12 months calendar period no wa we a chere for any university bi here say we be hwehwem we accountant to say accounting and finance area no we betimi ye hwehwem to say aban ni IMF ni pension schemes no ye what problems no say ye betimi aye bibi enfa flooding ye betimi aye bibi enfa to say akosombo dam spillage no ana highway ana say eduano ho asem into research no dey e won bebre na afibia yen na yebe di abanim aye research and sana abantimi tuyeka eno na ye no book and research allowance no nse kire se ansana metimi a kire ade no te se mi ko ye hwem ahwe nyama e koso e wo wiase no nyina na ya kabum into a booklet and a handout na e dia ko kire students no research baako and research network nyenu se yebe ye hwem no a publication, they say a book, they say a journal article, they say a book chapter, and then you can home. And say no, they say ye publication and sana abain lecture hoka. But who say afibia, they say ye did and sana abain to metriaka. Ye nim the enti. We dear a can ye conditions of service no one say. We here say ye did ye be kana mansana betty and sana or betriaka. Man so ye nim the enti. Ye nim say abain anasesia de nema enhedam koye papa nti yensusu yempese yebe yete say ye trending for na Abosion we Dr. Eliasu Mumuni wano aye National Secretary Adema University Teachers Association of Ghana UTAG yenua bema Erika 9 ne si anamu ewo emfimfi mantan mu na wato ye nkra se opani a wo hwe animu se obekọ akosini manfo anamu wo Ghana marase betwamu ewo NDC amanyoko no edimu eye eko Felix Nkroma na wokyerɛ sɛ ebra anototo abadwaku no etoto nano no enema bi ankoyi ewo mu ama yeyi no asi nkyɛn na wɔka de ato NDC amanyoko no nim kankane adehye ye wɔn mfimfiri mantam gomuane ne mpɔtamu sɛ enya ade sɛ ombetimi agye tumi no de afiri NPP amanyoko no nsam ebra wɔno eko Felix Nkroma onka ho ensam pi ɛna ɔkyekyere ya obi mu de ma Erika 9 February, part of it is said by there. The Bayer parliamentary primaries, the most central, the whole central region, the most central. It's there, the final nomination. In fact, there was a little technical hiccup when I was paying the necessary money that I need to pay to file my nominations. It's no more time local number document in smile. More the call party officer. The board also do 5-3. Once this will do 5-4. And this will be a file nomination. Not by late 4 minutes at least. That should have been considered. I was trying to appeal to the leadership of the region for them to allow us to go through the process, because if I'm going to file my nominations and I'm 4 minutes late, judging from the fact that I was so hard for the party, for the past 9 years consistently, I was hoping there government point, because even as part Binum as of Neda, they were calling regional executives asking them that if they allow me, they will press legal charges against the party. Let me tell you something. The most central NDC cannot win without me. Why? My electoral area is the biggest in the constituency in terms of votes. Okay? In 2020, we lost the parliamentary seat with 5,959 votes. To be able to clear off that deficit, and suddenly I go to 2024 now. We initiated Megu Foundation. Since last year, August, Dr. Folk to the constituency. No, I'm very free ice cream. I'm over in all the communities. The Madonna, I am going to bring how are we going to get those people to come and vote for the party? I was expecting the party to have considered my hard work and allow me to go through the process. Otherwise, like I said, physically or spiritually, NDC cannot win the most central without me. Nuachi Erika 9 mananso ha wone emfimfiri mantam abedwaku ye toto nipa ano no dwamtrene edema wono kra na san ye twotwofo abede ekyirima NDC amanyoko no lawyer Barbara Sewa Asamodi nko busa ne nsamba akomienu efa sansam yi ho
nua baako a friend no ɔno nso pikin nomination na ɔno nso pɛ sɛ ɔba to franka de mo no ntumi compete process by the time that was said ɔne ne krataa no ɛbɛgu party no table so na ntumi ɛnyɛ pɛ nti ɛbɛfa ne sɛ at the close of nomination na on file nti sɛ wohwɛ media family nsa toto wɔ mo ano hwehwɛ wɔ ne krataa no bia ɛsɛ fata sɛ ɛbɛtumi atu franka ɛwɔ Gomoa Central ɛde ama yɛ nti yɛaklɛ wɔ mo mmiɛnsa nyinaa mo ɛkɔ no ɔkɔyɛ ɔmo campaign na ɛnyɛ sɛ late kɛkɛ ɛna ɔyɛ nti yɛ a yɛnya ayɛ sɛ adeɛ kyee yɛawada ɛna ɔde ne nkrata ɛba regional officer ɔntumi ankyerɛ biribi a ɛkyerɛ sɛ bi a obi na ama no amfile wɔ constituency ɔbaeɛ no ɔmo a ɔbɛto ɔmo nkyerɛ sɛ the filing fee ɔ sɛ otua no bankers draft na ɔde ba na okita sika no a day after close of nomination sɛ bi mpɛ bi asa ekuo bi a hyehyɛ ɛda no sɛ woyɛ willing sɛ wobɛyɛ member of saa ekuo no bi a ɛne ɛna wɔ sɛ woyɛ willing nso sɛ mmara bi a yɛahyehyɛ no wobɛdi so nti sɛ wowɔ ani mmara no so na mmara no di wɔ you can't blame the body for your predicament. Sompa TV so ni yenuanom Sompa 93.1 FM anwumre wo fa kase no bi eno achi yenuanom Sompa 98.9 omo wo bono na afa so hafo no ne mpotamu omo so ekura kase mu eno achi bono na po ye fam honom eno eye Sompa 90.7 omo so ekuram yenyina ne aka bomu a ye pem akoya nimu ayara kase abone kopiem wo Kubase na Kubase ekura no ewo kwawu abatifi epoye mantamu ena no panyame nkoanke ante asempa ne nyina no arese Kubase hene na na kwagya nyame nko a kanipa bofo bi ekire no akwakosie na yampase abaje asem na kantie ma ne boni kwabra nya konne de wo ko honom yankonne ne nkodi nkomo kwabe madwe mejosumi aba ade maboko hode nyakopon adom ode ache de nyame ase asabi yate ne panyin sam ache akire mu kakra akwaba ne sei miniaba mema etiefo nyina akwaba ede aba meno ekatei eye kwawu Kubase a eno no ebe ewo kwawu abetifi eno ewo efoye emantem ahanmo na asem no enchemu enyina no ene se ene ahimachin ena yenya ne tie ese eye kuro no ehene a meno ekase no yefre no ese impono nana otupre kwagyan enipa mako ensia etimi abefa no ede na fie ama meno kase baabi omode no akokopie de na obi entumi ehu na bra asem no beto odwa no enya polisifo a ewo kwawo ne mpotam esole waka etimi etu ho anamon amahwehwemu etimi ehyase etimi ekọ eso na no na tweda mponyakopon aya adom ama sabre ameno ekase ne de enumere ibetimi aka amyetiefo nyina etimi ate ese meno ekase no na otupre kwagyan no eye kwawu Kubase ehene no yetimi akohu no ewo kwawu abene ameno ekase no enni fi eho ade kwawu Kubase no enye ekwan bi a ewa bia esa na nyakopon adme wo nso ne se yebe ekohu no na eya ade a sebe ne ho aka na nya ade a ha bia etimi aba na ho na mmom no enipa na omuta akire emom kofa no ene besi sabre no enya ade a police fo etimi ho mo na bre ne police fo twetwe nkomo no omo akire mu se sabre no omo ne nana atwetwe nkomo ama nana akansem pina etimi eda akire omo nanso efsanse omo nsa entimi enka nipa omo di se nya basam enchi no omo de ekonkon ho ekakra na mmom no omo guso eye hwehwemu a omo betimi abọ manfo no ba se hwebe enkosi ochina ne na de chene de ombetimi asaka anipa omuta akira meno ekase no nana otupre kwagyan nanka omofa no edina kokba bia obi nim baby pot yanka omode no eko kakra ansa na wahene ye be ni seye no empempi no ana nneoma mienu sa anya niama wosam no woye no wokuro ni mu ana ne ho abatan aba hia na bia na hensam mansotwe bi wo ho ekire mu kakra bibia tesa bi wo ho no mo ana minua mi sese ne wadi kan bisa no wabisa no sa pepepe netie nhwemu kakra ya no abetodwa achemi se wobepie mu ewo kwawu Kubase ekuru na nana edi hene ewo ho na enye se nana aye ne ho aniamo ho nsem ne mmom no ahensem ensensem kakra ho no mo na kwakwara se bola so eja no aye no fon ewo ma na apegya kakra ewo ma na se be ate akọ enu ti bebre na etusu se ebia na eno ena asanso ama na homre eso a enam saa so enti no
nana nipa bi etim befa no enne ahemache ede no ekoye nemum say yam pasa nyampa no de me say a police for ene blepa mu no ombetimi ede mu chemu adabatuja na yahwe nana kasa sign wote wo ekuro ni so amanebo no echemi say nana ye kwajan no nukure ni kwasi bi ni beka say oye discipline oyobi a sebe ojoso esemfo eso nya etoso emienu entire sa aka atemi say oyobi a ene nititu emabun no wunnim na do ho ehye nyema bia ense de fatemu ebase ya kono nipa wo kontokwa basa na po enrobone budu ho esema nana ayobi a saa isu ene ban no so no okutia pa eno so ama bebe na eka se sebe akwase osho manfo so ewo kodua no emu eno ene entama yebetimi aka ade afa nana ho so ye discipline se okase ti ene ma bia ense ne fata nenam saa ye sunti no bebe na sususu se akwakoye se otitia amanfo no eso yo akwabe sabo me ha ansa no mejawa mo akọ sane nana timi to nanum tuo kyerɛkyerɛ nsɛm ba ko mienu miensa bi mu no anya bia kakra twa wasum sanse wo mo anku no anasɛ mpo wan ma anya ne basawasa no de na je sɛ yire so paso a wo hu saafo no wo tumi ka bibi ama bibi twa wasum sɛ bi amrantie no won mu firi ha won mu te ha na mu fira himfie nukrenie emise yankasa no hwehwem kakra ya na beto gya atem se emnante ne de enya de mo fi akire da bi hwehwem ne tem se enya de a emnante no ye senya basam no o mo fi akire ne mom no a police force mo ka ne se sabi no o mo sanso mumu nje mo nim na mo tiwu kakra bi krampo ama obi atia ebia na aboa ama sankofo ne timi adwane timi o ka se kra no nana no on a police for a bon ho e ban ko se bo beka say 24 hours me no ka say no ba bi owo bia no a police for a bon ho e ba se ne ba ya obi men no na impono hwemo eye no touch ma ewo ehu ana yanhwade o wo mo ba che ne braba pote yankasa ente bi temu se ye ba che no e ba ye no nan ene fa edeko nunum ahemache ene dey anya ononkoa ene da enunti krampo ene ma ewezi alama amanfo ehu se nana ya che no ema manima no omutimi efe police no mo ba ho so no omo mo ofie ho no nya de omo de omo saka obia ne mom no ohene na omo epe no no ena omo eche na omo de no ekoe oh nana no hododo no kakra oh nana seba me no kase de nana wa hoden nana e wa hoden okay ene de nyame ase kwa bi de kyeremaye nyame adom asem ye ntwaso ye basa abawae edase awosua we ayama ne boni kwabena nyako ne yete ne nka no nyankopɔ di nana hu afofie pa entiam fa seda ebima no ensantwofo nhye mu de bia koso e wo bono mantam no emu na yenuanom Sompa 98.9 ena eto ye nkrai asem wo de abre nyina anwume ene se enipa be se ahanum ene akire ya wo PPP amanyoko no kyerɛ se de ayeye omo a na ka se omo ne PPP amanyoko no bɛkɔ na nso so no ka na omo foye no omo asan si fom ya kyerɛ se omo hu se NDC ka etwam nti omo huri akɔbɔ ka no ho a omo ne NDC for ekɔ na ye pese ye din komo kakra ene anwumrei e wo dwumadie no so na ye hwesa de emu asem ankasa esi ati bono mantam no mu dwamtrani edema PPP amanyoko no owura Sanfan Lucius ena yede no edi enkomoyi mewura Sompa TV so ne yeda wase mo wadwo anwumrei o minua Sompa TV so ne yeda wase mo wadwo anwumrei o sa wotemenka mewura Sanfa wotemenka na wapom te sen Sompa TV so ne Pato bidia boko na nso ejana dom wode acheyen yenya ntie se murudo be se ahanum ani akire mo kire se mo free PPP amanyoko no mo ne mo mpanifo ya mo ko NDC amanyoko no adaroma sa nete Pato ta pepe e mo nkire mo kakra ne sen no me da se
Memfa kwanya na mentia watifo. Na mentia ben so ado other social media handles and so abe full hunna. Na menia mpanin say bisa. Okay say PPP any members bima ewo bono ya fi hono ma ya fi PPP akọ NDC na se sa afefe ne achie na ne achie say party dia ya ke party sani ebe ya ebe tim dia se oman enti PPP eba no PPP ba no na o ya ha no o PPP ba no ye koji achie enti from 2012 I joining na na so consistent enti no every eba ama ya hu say ahoden na PPP ekita from 2012 no ese sa ahoden no eni hobi nse na midi kan say titri say the baba je o man na say the G2 na e de akichi o man na sa ahoden na be ka ketua bibia na e kire o say na nya je ebe tumi agitu ama na yi enti no ye dwen hu say sa ahoden na ekita no ye be class ama na ye kwade na ni ehu be hia say ye be hwe Ghana high say parties na e wo hono no na ye timi de yahoden kakra na akobata ho. Of course political party act na ye use any constitution na ma ho kwan se wo amanokuo bi na se wo fi say wani ndi sa amanokuo no hudima ye won ye fe no mega e wo hono so betia mege ye won ye fe no alliance wo so betia ka so ye bia ho ba be bata ho na ye nya ye gnobum ye won ye fe nse bia o ka se o cross carpet na oni wa ko gbo no wa be member enti ye share options ni na no ye hu say eba se party mege a no national level ben da was ahode no abet na ka say ye de hu ebe bata hu say alliance national ben da was out to say be sa ye no region ye ni sa ahode so bet na ka say ye form alliance na say ye mege ye de bet na say ye be cross carpet entini ya dwen ho ni ani NDC mpanimfo edi nkomo anokwa mpanimfo che obi anu onu chief for asempa kodo enti ya ne beka ye no beji ya wa eka se ntamanfo kwala bepedodo na eni aye na afiasefo enti beji ye ne ye ne be ayi offense press conference enu adie enti se okay ya na kase ho asem no mfana de ba kwa mete ase e wo asase so aye wo nyina ene se wodo afuo na se ewura e ba afuo no mu a afuo no ye nyai emo adom a wo wura mu honom se omonwe afuo no nse no ne mdo ane ye do ase wo kasa na asase no wo kire se ene ba ko mienu miensa be hinhim e wo PPP amanyoko no mti ade nti na montime ntena ase na moa montime ntoato adwe na de etotema e wo party no mu no munya ne yie dan se mo be kase bia mo ko NDC e honom ana enokwa asana waka no you are not entirely wrong one year wrong kra na mum ni ya che say onse obia na hoodin o ne me de kakra metumi no meye obi de kakra obetumi no obeye na mum say hu say ye de sa hoodin nya sisi ani na ni nyina no enye peya na che say tinye den ye tin fa ye ho agen sabe ka fa champion for se kwasi anen se sanadin ana anya sa me join party no from 2012 no me be ye constituency communications officer me free one be ye regional communications officer ni 2020 me be ye regional chairman enti a kire say me wa adwen power trim po bi se da chi dia no modern bona me bon no se party ti be de etimi ebe wi ni pa na etimi ebebu man ewo Ghana haifu na mom nyame ye nyina no kame akwa ti se ye tukede fe yie what ya say ahanti enu kwan se tena se na ka se dabi ye be koso aya de ko na aye na emfa maye no ene afan obi busa se sia se ebi amafo akire akogye ewo NDC amanyoko no hontina ebi amode montoma akobo omodie nimu a anu ye be na wode be ma no say akogyi sika we NDC so ho
ne yade yantuma kobo NDC for the nano minia adwene obi ba dwen de minisu control me pa cho ti asie se ba bia wuti so person dwen adwen bi fa me ho a me ntimu control adwen abadwen afa me ho na mbom ya woni afra no ayi offense perception management enti me manage adwen a wo dwen afa me ho na mbom se me control de ntimu control no se obi ka se o ya kwaji sika ntini ya de ho akobo NDC fo a wo probably no na wa hu se ebribi atwam na nkrofo bi mo ye sa eni nti sa so de ho akojo NDC ana che se bia on so aden wa kwaji sika however the person put to the right to say enyo nipa nyina ni bebe diskachi atu anamon ye hwe the larger picture no say NPP fo amamu abebu wo Ghana ha sei ene samoni na beji no ye mfoa so ene ntini se ye pese ye sesan ya den na se ye he party ade ye ho kwakodwan ye ntino fa ye ho kwakodwan ni MPP na ni ye ko ba sa na kwakodwan samoni ya beji wo Ghana ha no ye foa so what I say ene nti ye ya kwakodwan ni NDC moni ana o pese wo kire sen me kan samoni a ye nya ye ni se ba say health sector no but education sector, unemployment high, agricultural sector I say, but a year of rules you share from 20 to 29. 1 to 29 crime. Sanfa Mira Sanfa, what a menka. Wadaroma enkomo ayedie ne mpese MPP bebam bebe fi se omuni ha no matime yi omho ano ebre pamse eduru ho na woso moba mu a ebedi sa nkomo no mususu se mani suade hu ne mobotaye a modete asase susu se amanyoku amoye na modi nsi aka ntam se amanyo adwuma na mobaye no mugiri se NDC amanyoku no betimi aboa mo ama sa abotaye ne ni suade hu no matime aduru ho sure. Okay. And say na mode mu ho akodown NDC no e die biem na Ghana for hwe ni mu yo the Ghana for hwe ni mu na e se ye wo PPP mu no na ye dijuma e na party no eni nti no se ye akwa NDC a empathy for se tani a owo fie no e bia ni owuram enti se ya ba Dinadia na ye diwo ye party mu no ye betimi adibio NDC mu ama na eden ayeyi yes ye ni seba we be internal elections so and the position bia ne wo party mu no possible say en sabetimi aka bi sabre we appointment ni say ye wo positions do ho are appointed but we are not in any position say per se yenya position bia wo party mu yeah share the larger picture and say ye percent that 2024 ye beto aba wie no na NDC emome arene na January 7 ye ko se nampani ina his excellency John Dramani Mahama ne ye ko akosue in what I say and ye be person ye be members just a members in the party na NDC arene election since ye be tita position na ebia still I bet na opposition yo enkomo nyame ya adomo a ye beto aso ebrepam era anwumre Sompa TV da sepa mo adwobiem menso me da asibe bro mantam no mudwantane de ma PPP amanyoko no era Sanfa Lucius na yetene nkan anwumre no nsia brem kase Sompa TV so na wuguso a wo hwei wane a wo asantemam so efa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM yenuanom Sompa 90.7 ewo bono na po FM Sompa 90.7 ewo bono na po FM ena wani a wo hafo ne bono ene ne mpotam so so ebram ewo Sompa 98.9 yebeto nkra tawu na yaba na ansa na yebeto nkra na yaba no anwumere achade amede ma wo no se wo chena nyame ya adomo a se wudware wie anopa pe na se bia apomuden no enkoyi na woni mo bia na apomuden ho nsem ewo famo a baabi ba ko pe na wo se wo kire ne se wonko ho na wonkogye ayarehwe eye 21st clinic ba yo bia jatum sampa yare a ye fe ne sciatica no ye na yaje ho abasobode obesa wo sciatica no na enye 21st clinic ampa chaw ya hwe soro na hwe fom na sabi asam no betie no mienu nti ana ya som yinu ewo honom yare ka ho bia no yesa ye de nubra hahama enua hini
ɛna ɛyɛ adwuma yɛbɛtwa massage papa bi scan papa bi nso bɛtwa ɛde agu ne yɛtwa herbal treatment bi abasobɔdeɛ deɛ yɛfa no kwa sciatica yareɛ no ɛsɔ wo sisi akyi fa wo to fa wo serɛ na atwa mu nankokom na bɛsi wo nantu atra wo nampɔ no so na afei si wo namurom ɛku wa no 0540 311 311 0540 311 311 yankwabata na dɔso baabi ɛbɛn wɔ no frɛ a ne akyerɛ wo hɔ na waba anwummerɛ yi akyɛdeɛ bɛn na wode kofi akɔma wo dɔfoɔ no mesrɛ wo ano ne a wode kofi a sɛ ɔbaa no ne bu afu anɔpa ɛberɛ a wokɔ adwuma ɔna bɛrima ne bu afu ɛberɛ a wokɔ adwuma no paa no a mesrɛ wo adeɛ baako a ɛbɛtumi adi asɛm no ɛberɛ a pani bia ɛmma mu ɛyɛ miso drink ɛna afei so 5G no kora nyame anim ne miso ɛne 5G baayɛ no ɛwura adwuma m ɛfie abɔnte so a ɛde anika ɛne ahurusie party sɛ de kusie pie aforosie no ne ne yɔnko akɔdi asie wɔ bia gye to me sampa ɛkurom ayɛ dɛ ɛkurom ayɛ hye wɔ bia ɛwɔ kurom ɛyɛ miso ɛna 5G mo a motɔn drinks ahodoɔ wɔ kwan ho traffic light ase afei na bia wopɛ sɛ wobie store bi ne adeɛ a mesrɛ wo bɔmmɔde sɛ na gye 5G ne bi ɛne miso ɛnika asɛm ne ahintasɛm a wɔ mu ne sɛ wonya frɛ number no a Dr. Silas ofra ya na ɔgye wo so ofra ya na ɔgye wo so Dr. Silas no number no ekura no da bia ɛyɛ 0246 270 221 0246 270 221 yare baako a ya ɛha dwen paa no ɛyɛ koko yare a sɛ wo ne obi dan ɛbɔ ho paa wanhwɛ yi a ɔbɛgye dan no ɛde afiri wo nsɛm afiri sɛ nokure ni wo kwan adwa nasom sɛbi akɔkɔ ne anim sɛ wɔ kwan na nipa dasani nso deɛ wo kwan saa agyedeɛn ɛyɛ koko bɔmɔden na ɛti asɛm a mekan na ɛhyɛ no nso yɛde aduru aba yɛ 3A Herbal Center wɔde de saa aduru naba no yɛfrɛ no koko master ebiem nso sisi yadeɛ nso yɛtu aseɛ obi wɔ hɔ no wɔ complain akyerɛkyerɛ mu a wɔtua bi na wɔ sɛ bi wɔde bi hyɛ baabi yɛ enwunu adwumi ntimi mbɔden ne nyina no yɛ sɛ ɔpɛ sɛ ne sisi yadeɛ no ɛkɔ mesra wada ma ɛtuo ntwa nom 3A Herbal Center koko master duro no bi ɛno akyi ayamtim wowura agya na abia so bɛka sɛ bi wɔkɔdware wɔ hɔnom ɛso nyinaa fɔ mfifira ɛpram no no ɛnya asɛm ketewa tuo nyinaa atwa Mr. Heba Danny Heba Apedank ɛna Colinac frɛ number yi sisi ana ɛma ne wo bi 0546 107 107 0546 107 107 bronya eba na adeɛ baako a ɛma bronya no yɛ dɛ paa ɛyɛ sɛ sika ne saa yɛ nti tara one media afato yɛ ho so sɛ yɛpɛ sɛ wodi sika na wonya sika no bi die na ɛnam so korampo na wotumi de toa wo nwoma sua so ana business bi na woyɛ a wodi sika no ɛhyɛ mu yɛfrɛ no Sompa sika promo na deɛ wobɛyɛ nie wonya fa wo mobile phone na wadi saa nhyehyɛ yɛ so bɔ code no ɛyɛ star 256 star 3 hash sɛdeɛ good TV na se no ma wotie radio no deɛ a wobɛbɔ star 256 star 3 hash na wadi nhyehyɛ no so nhyehyɛ no ɛde wobɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ Sompa FM 93.1 FM ana Sompa TV ɛde wobɛpie mu wɔ hɔ ɛno akyi bɛsa de wɔpie mu ɛwɔ Sompa Sunyane 98.9 ɛno akyi Sompa Nkoranza 90.7 na ɛde wɔpie mu Tarawan so ɛde wobɛpie mu wɔ hɔ na waselect baako na watie radio station ababɔ so ne TV station no program sabɔ ne gye ho paa na nyame yɛ wadom utwa pɛ ɛyɛ 5 Ghana cedis nyame yɛ wadom a wobɛwɔ sɛ bia dwumadi a ɛkɔ so a wotie no wano bɛsi pɛpɛɛpɛ na kyɛ sɛ wobɛtumi anya bi a 500 Ghana cedis 600 na wode kɔ w'anim ɛyɛ Sompa sika nya sika gu bɔtɔm na wiase de obi bɔ woduase sika ɛmma wakwan mu da na ɔmpɛ wo yie Sompa sika promo ɛgya wom wonya twa nko a wobɛdi wɔnada woroma na nwummerɛ yi yɛto nkratam ne aba yɛba nsɛm pia ka akyirɛ a yɛde bɛsɔ so 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sire mu wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womu ji international awards ahodo womu ji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a ji 21st clinic nko a womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Honorable members, order.
Mr. President, on my morning in our 8 year. Run. Meda wunyina semu mo president deadra paroni bam emra ode esra me ho na Matias kinkin asemi atoma kuma se Ghana ni bia emeke sure se ni sabeka edra efe na paroni bam bi e woni fie na ebeboa se yawo osisi na ye ya ho na ba bia ye ya bia o de kan ebeko yani finance minister ebekasa na oman budget yayimu 10 billion Ghana cedis e dia boa adwumakuo a eyesa adroi na wonante ne maba wa oni adwuma ye so enya bia ye paroni bam yesisiade ne honam ya adro son konkora Ike Pharmaceuticals Limited diaba FD aje adwede nkra troi atum. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. TV, Emma Akitiapa. I was your favorite was so much of virtual ye amaya kwasan so babiem afaya to ansem no eso na July bosome no wa fimua na special prosecutor de ba ya no wo chirem se Mama Cecilia Abna Dapa Mami ni dwumadia na sempo ni sikasam ne nyina da wodnensa atoto so ne nyina no afa na sentamo ba beto dwa sa mama ne sika bia e woni fie wono ankasa ne nkrofo wono mu de dwuma wo fie ho no wono makowie sika no na emu du asombu ye papa na ekoba no sana chese twetwe aso se woye adwuma ba nko a wotumi nya sika ente se elugu ne fie na se ewosan hwemu etumi ekoso na every July ni mu no special prosecutor Alberto Jachwa se Mama Cecilia Abnada pa wagene hodi a omoni din na omra ba kire mu se sika no a na egu ne dan mu no a ne housemaid fo kokko wia ne ade ade no se sika no woye adwuma A anasa B na de se sika ma no na ba na mama ntimi mama kire mu enti ne bank account ahodo de wo mo de won sa atoso ene ne yetete akira sa special prosecutor ne bank ahodo ya odo sa toso me kire mama Cecilia Abada pa banks ahodo no makoma kunum ya won mo de wo sa toso won mo san so agem enkai ne de wo kura mu sa twetwe ya won mo kire sa kwese se court nhwemu ne bewie ne de anya de enkai ne wo begem ne mumanum ne de ene manum ye won mo gem se obetumi akomu biu nsantwafo nhyiamude bi akoso ewo mfimfiri mantam no mu na bosiane nyina yese yanuanom ya wotwi tasi yi bi na afenso pragiafo no etere se MC ya wo empotem onabo NS Alta papa no ne modembo enkonkan wo de ne bibia enyeyie ene sen se wuduru mfimfiri mantam ho se nu a wobeka se ekwan no nyina no fish pond ewo honom anase bia wobeka se yetu nsuo ewo kwan no ene ma nye enso eto ahodo a ekọ heba ye nyina no mpanifo gege edema assembly no ne sa ye nti no some because my friends am drop for more than some ato yenim income tax road west the train for so be nusu e kwan na ati apansame e ko be ye wan ye nachi omo ye so munye ni ye bia so betua 2 cedi etua no so mo anye kwan ni ye de beja etua demonstrate ye di tia aban na nkasa because e twa e can the road west ya sa so twa etua 2 cedi ye twa na enya pa so na twa na so pa so this a taxi new part no buy it the bia ni to pose when was if it's a day
to if when you are putting in a side of when you are saying, one should want your corner and I made the most. I've been paying 2 months. Cinema. So far, future tax, it's very young. Now, focus your name with it. Go to Yakoba, say, go to Yakoba, say, but you have to go to the stage. Demonstration where me. The mayor at the end of the day. The worker post town in Tutu Abraham Kidia Janka for Inina, Quana Tutisa, and the Sunday Quana and the higher Uto, Boja to the shower car. I did see and I say, no. You're quite anyone, some for from. I was quite him now, the other teacher, sir. Nyamaya domo nchakra October bosome no ne da to so do sia na chese free na de kroya no fan go bo no ebusua eso ebetumi ate we aye Chamber of Petroleum Consumers COPEC wo mo no de sa semi batu dwana ora Samson Ade we senior fellow adema aye COPEC ekono ya no di nkomo e ma ne kyerensemu ekyerisi yeah heard him say the second pricing window for the month of October said nano kosiada no and inkosi na nwuma de na omo a ye omo fa no mo ton mo o stock na say omo kofa buy no omo ton necessary de omo kofa ba no ebo no so beti ye heard him say petrol ebo no so beti by 3% na diesel so ebo no so ate by 5% na inframaja LPG gas so no and so ebo no so ate by 5%. Yes if it's na kono say de omo kofa buy no mo ton no and da so gumu say ate bo so kra no asa if you no say we are the new one na be fa ba no and this new price in ba wo beton nti the reduction across board no fee echina and say na nwumre some stations ni go my running temporary there and na nwumre e betima hu say oba change obo board no bonus what e be ya bin say e betimi ejina ho acha because o hwa de ma ayente so ibaye aye niam mienu the bin kan say German so bo no yate ebo no so ukọ international marketer yate petrol so by 13% and I was your attorney senior research fellow Dema COPEC or Samson Ade Opani John Tege Eyekwani wanya mfinsia no aduanan miensa na busua waya ade bi ade sie bi ya wo asen so da de mu ya wo asen of mensin mu mfimfrimantemu ehun adwiri wo mopa ya obia epu akohwe opani no na ne nyina ene se opani no kire se wore ne kraman ya ensu nyame ye efrafom na eba na ebere omu frafom ba no omu twa ensuo bi ansana omatimi abafie na ebere omu twa ensuo no wieye no ano ade wote se ne kraman no mpempi no se mo a mo de kraman akwa afom pe ne kraman no se woni wani mu a na odi wachi wo hu ya ne sakrama na wodi nani mu a ono kwani ni di nachi no krama na tia mu prekope enti bra krama na tia mu sa no se na ade na ya me krama won kwahwe a wonyini ya ne tenten no ebro be se anamon mako edunwotwe na ato ayire krama na wamantam no a opese omene krama no ye nyina nso enim se abo ye fe no se wonyini na chiwade pa eya abo ye fe no se kraman na no na kwani no ye se da bi enya de se obejai ama wonyini no atimi amere ne krama no sa ne taye nti odane ne niema no egu baabi ene otwe ne sekan ene odi si abo wonyini ne so na wonyini no afei ne chese ayedene wonyini no hu sa sekan aka no sa no na wajai kanama no prekope ena afei so wode egu onu kuani na chi na chese enkwa wo hoi de kuani no na ewose otumirika edwane je ne kara enkwa ye nyina yenim se abo yi se etuo ana sekan aka no a na ho ode no ekabo ho bes wo ha ya na ho ode no etimi ya ho ode ne sonko pa na chiri bramo kase no ya ade a edene yie pa ne scientific kuani ntrese da bi ontena ho ema abo no enni ne sunkunim wosan dane ne ho sa ba biem sa de sekan koro na esa chesi abo no bai edi be si ne so tinten kopem se woje abo no nkwa edi free ne nsam na wodi yentie nkyeremu kakra de ma yen ama for ripa stradekwa ye dro bebre mpacho se mpompo bo wa fa fra nkuto sika trade na fa fra nkuto na fa tale mpompo na no mpompo na eba pai se nkasa wo wa wo de fa ka trade na fa tale bebi a nka na wo no ebe twi nkasa
Yeah, the number was Radipa over and Stradi best attention about because left me feeding, and I'm chef again, and I'm seeing me Bantibia Bessie. Intimate Banna may change so back could go. You Sacramano, the Clama back could be the Messi, never consider me. Intimate Cosia and Akamani came not when you not Bantam Cramano, Akamano, over so many Cramano. Namaku could drink a saving of a chance to kind. Intimate chance to kind, no, or Jack Cramano, or Bamasona, me Gab Caclavi. The man Gab Caclavina, me Chanibim, beside the second Chanibim, or done, until done one of me, grown up with Chan, which can best at 10 class, and another 1% Obama, so now 1% Obama super zero. And I mean, you could do the Yakamana Kamansu, you could do it, the Mircapa, one who could fight Cramana, Misha Cramanu, or coin any of 1 minute, one or prepare coin any pa, Namia fat, Nimico Quabuano, intimate can roll of our, but I know friends, about Puponus. Abusia wei eye aboa ye friend se onyini e na opani John Tege e chechire no na enu achi okan bibi efa ne bo no so kire nsamtwofo I'm for ripa. Stradikwa ye dru bebre. Mpacho se mpompo bo wa won. Fa fra nkutu. Sika trade na fa fra nkutu. Na fa tale mpompo na no. Mpompo na eba pai. Se nka se wo wa. Wo de fa ke trade na fa tale bebi a nka se na wo no. Ebe twi nka se na tie. Ye de ye nyoma be wo stradikwa obetumi anya ne stradikwa se tenta ba kokura. Na ne huma no so no ye de ye nyoma. Ne huma no so no ye de ye tini ayabo. E ba na ni tin sense no ye de do be okay so me sing ton dia 6 million on so 26 million abusia aboa ye friend no onyini ya opani John Tege e na ba fie e na manfo e gene samba den e wo hu no I can have a clinic abusia ya Sophie what ye comfort ya mo se koroko hwe ya de mu titiru no mpeno wo sesi eye wo ya okoto dwe wo poso e twa jujujum baby hono wana won ka se ni mo afichi eye I can have a clinic e wona wo so ko sanse wo ya Sophie pa wo mo de paroni ba ma ba e busia paroni de won dan se de no do so sisi ya de asasabro okoto dwe wo poso ti na pa wana so hona mo twetwon eye paroni ba na hapati no so e wo ho hapati etimi blood pressure pa enya semketwa obi pini wo soro no hapati na wo so no nom eno akine boost immune system no ekodi dwuma wo ne padua no kuti anyarewa wo mpawe na padie ko fredmans dani ha ba kona ka ba mistie ba epidank obenya biato aya hya so sa ya ho mane ne nem ye wa joso zonko junction 0530 7211165 0530-721-165 Universal Natural Clinic in Niabusua yasa brai ya de ultra modern facilities pa ene ya de abagana hanamo ya de baba shawo na wasa ne machines ahodro abusua nyasam keto ama na wo hwemo kurampo no machines no kwase broni krom ane akwakofa de aba ya de esa nyade na ya wi akire so bibidro kan ane ya de hwe wo mpawe na apede ohona mu na ya wo ya waposo oya na wotita paw anase mposa sabro na ejeje wo ne nyina da Universal Natural Clinic ene wo se bokọ atonso S-line one my ben bozium 0556 224102 0556 224102 and 0200 158-272. Abusia, Edombesi Hadamase and Nume Sompa TV soon out here Cassie. Yenuano Sompa 93.1 FM Santimantemu, almost so FRB. Sompa 98.9 Bono, and after so half on them Potemu, almost so FR Cassianobi, and Nuachi Sompa 90.7 Bono Nepo FM, almost so FR Cassianum Ebi, and you may Ross Santia Boa Benedict and Samu for Penny, Somua Kukua, Mammy Ya Grace, Libya Boga, and after so Busia Furina, Buzi, on Mina Boyania. Yede Cassiano Abro na kwabra kese eni na afei akosia eje wakode but sabre dia samum penipa nipa ne pene ho asem dwumadie no ene to aso da so amoadwo Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pa ne say obi kon wunyanka ene ewisia mob enuti na som Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa
98.9 sunyane yaka bom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetini age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meetimu biem 0598 559802 edie wo so yetara 1 media na November bosome no ne de edikan na ye chro ekrafo ni din enti se wo nkransa na wo yekrania kotro udin e wo Sompa enkransa GCB edani mu hwa o sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market hwa na Kumasi de ekrafo nyina ba be tro wo no din e wo so am ye ni Nrom hotel de anu hye e ye busumi du ba ko no ne de edikan na dwumade no ankasa de bronya busumi ne de to so aduonu ba ko ne beboja trada na de amode tom ye no ye de ama ekrafo yi wa de bibi wo 1 million what about akoko na de abomo no so ene anwane saji si no so nyame nhira mo pa moya ade pa na yesika na yentoma so a wobetimi de aba afenso say niema bi ense ye ti say mo ene anwan so a yebeji mo amu ye bi afie twa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prempa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo ene enyankane so wo mu bedidi Sompa achede 2023 Bible say nyame Sompa pani say obi kon wunyanka ene ewisia mob enuti na Sompa 93.1 Kumasi Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yaka bom se bronyen yebema enwisia ene ekrafo edidi na yenko ayetini age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meetimu biem 0598 559802 edie wo so yetara 1 media na November bosome no ne de edikan na ye chro ekrafo ni din enti se wo nkransa na wo yekrania kotro udin e wo Sompa enkransa GCB edani mu hwa wo sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market hwa na Kumasi de ekrafo nyina ba be tro wo no din e wo so am ye ni Nrom hotel de anu hye